Yeah.
Soni Muyamo. Jesus. Hey. Let him throne. Oh my throne. I know you know. What's yes to Christ on Muyamo Yumaya. Jesus. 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 Throne. Oh my sorry no. I know you know. What's yes, somebody in the Muyamo Konsoma. Jesus. Nana ini free suro. Nana ini patano. You know to say. Yeah. Oh, yes, you know. Oh, thank you, Jesus. Nana ini free suro. Yeah. What's up, my yes, who is all? You know. Yet, him, yes, love the young. That's what so if I say, and if you come, yes, amen. Ebreno aso na koa no aba bedru fidua mo asei eye sida wa bre eno aso gusu a otie na wani gusu a wo hwe yen ebremu de ebekọ ya papa ho de nyame asoma na weye mremu so omfa hintasem emre oman Ghana wiase afa na nyina fro obi no bi so fro obi se nyame difo na bedru Bishop Abeseki Kwapon wa bedru nyame asem ebre yen ye wi aya bompa ye enyi wa fidie ni mfiri ha Bishop Akwaba Asofo Ejoso o my God na wiase afa na nyina etio yo asofo me mamo nyina jo ebiom na ena ye fiada na me bisa se na mo weekends no etesen ya me adaroma ya ho ya pa oh as mo voice no e wo for mo vera azuka daroma na ma the voice na ba from sa ntum se e kona no den hallelujah Ena mame fasa akwenya ye awrade di ama me no mie na enchi Sompa TV ahwefo nyina ena Sompa radio etiefo nyina me mamo nyina jo me mamo nyina happy holiday ena de se de nyina nim se na ya fofida ena dwumayefo nyina tifia ena dwuma home Nyankopon nhyira obibia ena wa osai wo mre no wadaje na one ye ensom ewo Sompa TV so ma me fa sa akwanya na me nche Cedar awa ahwefo ne etiefo ye ba fidi kese ebi gya wo mre no wadaje ebi di won credit na bi frɛ ena susu ye be bie telephone atum na wo pesa ofrɛ ba ha na program na sene se koso no oso ba dwumadie no bi ana so pesa ye no ba Empire or live program so no and now kwenya home. Na sabre dia me pesa on fa phone na oko Sompa Facebook no so. Na bo modern say like page na share na fa comments so bra. Obi so mfro obi nkan kire ne se nyame akwa na eya ode onyankopon assemble nyame ma na ogira so ma nyame ma ho ahita sama ewiye bremu ewia nyamema na ema nyankopon nu monyam ntimi na adi na ye bre so nipa ewuwu ntem na ye hu nyame anu monyam no nyame akwa na ba bedu enti sabre die bomode na fa eya otwere dua no na fa onwoma ketu ebitu ho na nyame asema ebe nyina wo so otworotworo na wo de ato wa bra bo no ho medical kan trust ade ba kwa bronsamo eye ewo ewiye brem ne se oyi nyame asem afri nyame matim oyi nyame suro afri nyame matim ana ose yi adia ye fane se owuo afri ni patim na odi sika ni ajapade nko na ewure ni patim ena obi biara dwena ye sika obi bia pesika tem osofo
ɛnɛ so ama nipa so wu ntɛm enti ɛnɛ sɛne yɛsi pɛ sika ne ahonyadeɛ ntɛmtɛm no saa nso so na yɛwu ntɛmtɛm enti yɛbɛ afidie so a yɛnya abɔterɛ na yɛde ayɛ dan yɛde wawura afidie no mu ma mefa akwanya nso na menkyea asɛmpa nipa na nipa na pɛ no ho asɛm ma menkyea wo nyinaa na saa mmerɛ baabi bi a nation uncle wo biara ɛna ɔma no nyinaa wɔfa yɛkyea ɔne okiw no nyinaa yɛkyea ɛyɛ ofolisuo bɛma yɛhu wakyɛ yie ɛwɔ fidikasie so baabi biara fosuo biara yɛma wadwo ɔmɔ no asamo a yɛkyea kɔkɔ sɛkyi ɛnɛ yɛma wadwo na ɔdi wa woda nkyɛɛ ɛnɛ nso so yɛabɛtena yɛse yɛntena kwanta so twɛn ɔmani ɛnso so ɛnɛ yɛabɛtena kwanta no so a nso so no yɛnyɛ huhwan kwantabisa yɛabɛgyina kwanta no so hɔ a na yɛbɛtwɛn ho yɛma mo nyinaa adwo saa berɛ deɛ berɛ so sɛ yɛne mo kyɛ nyame asɛm enti obi mfrɛ obi na obi so mfrɛ obi sɛ sida awa berɛ no adu bosome nyame asɛm a yɛde berɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ ɛyɛ sɛ ɛhefa na yɛgya nom nyankopɔn no wo a wohwɛ me a wotie me ɔhaw ne amanneɛ ato obi wɔ wafikyiri hɔ wo fie hɔ abusua no mu a yɛahwehwɛ nyankopɔn sɛ ka ɔnye oninkoro a nyankopɔn ntimi nye no obi so hwɛ me obi tie me adeɛ baako wabɔ ho mpa yɛakyɛ anso so ɛkame ayɛ sɛ nyame mfiw ɛnɛ obi da owuo ne nkwankwanta anso so saa bere ɔfrɛ nyame nye ne so adentia nyame a na ɔsa yare tete bere mu nyame ɔma de ani hɔ no ɛbɛm no saa nyankopɔn no Sompa FM ɛna obi awere ho sɛ asɛ na brabɔ na apem na deɛ ɔda ventilator so ana deɛ ɔda dialysis so nyɛ den deɛ yɛde oxygen ɛsi ne sosoɔ no so nyɛ den ɛnɛ nkwanya wanya kɛtrɛmɛ da wa bodwam na mojari di umu afro saneɛ no ɛno kora yɛ nhyira kɛseɛ nti ma wane nye sɛ na wɔtwe na ankɔ yi a na wɔtwe foforɔ a yɛbɛsi mu no awurade bɛdane ne nsa meba sɛ meba bɛka dwo sɛ na wɔtwe na ankɔ yi a na wɔtwe a yɛbɛwura mu yi deɛ onyame bɛkyerɛ sɛ ɔyɛ onyankopɔn halleluya na saa berɛ yi deɛ yɛba yɛbisa sɛ he na yɛgyanom nyankopɔn no wɔ na nsɛmfo a yɛkasa ho bosome yɛ abomination before God ɛwɔ pɔtɔ kasem sɛ akyiwade a yɛyɛ no awurade anim onyankopɔn bɔ nipa ba asase so no nyankopɔn kyerɛ yɛ deɛ ɔno awurade pɛ ne deɛ wɔmpɛ nyankopɔn ɛde papa ɛne bɔne ato ama nipa na wahyɛ onipa sɛ ɔbɛnyi papa no na ɔnya nkwa ɛmfama ne kra nti ɛno ɛna yɛba afidie so yɛbisa wo sɛ woyi papa no anaasɛ woyi bɔne no nti obi a wohwɛ me a wotie me woyi papa no anaasɛ woyi bɔne no ɛno ɛna nnɛ yɛaba so nti no yɛaka sɛ nneɔma no bi wɔ ha nyankopɔn sɛ ɛyɛ n'akyiwadeɛ ɔse ɛyɛ ɔno awurade akyiwadeɛ ɔse ɔtan sɛna Proverbs chapter 6 verse 16 and 17 no ɛsitie na saa mmerɛ yi deɛ ɔmo ba Facebook no so yɛma ɔmo akɔ aba ɛmmra so nhyira ba gyina so dendendendendenden saa na Agnes nyame so gyina so dendendendenden a ɔne yɛ som ɔsɔfoɔ Dankwa Bright nso gyina so Georgina gyina so Ayambele gyina so Reggie gyina so Boss Lady gyina so Ya boy Ayo Fori gyina so so Aisha Duda enso ejina so Black Kwame nso ejina so Joseph Yeboa enso ejina so mon like page no na mon share boss ejina so Solomon J ejina so tebene wa ejina so enti mon share link no na mon fro bi mon kan chiro bi say enedai enyame asem na du enti mama yentie enyame asem na okasa fa abomination echiwade enyankopon say wompe ɔsɛ woyɛ akyiwadeɛ na awurade abufuo ba wo so enti yɛhwɛ sɛ so yɛyɛ akyiwadeɛ no ɛwɔ yɛ berɛ so anaasɛ yɛnyɛ akyiwadeɛ no enti mɛsɛ bio fa wo twerɛ dua no na fa wo nwoma na fa wo Bible
na yɛka mo dodo na Bible no kra wɔ phone so bie na yɛn kyɛ nyame asɛm ɔsɔfo yɛn tie Nyankopɔn asɛm mebu sɛ nwati nsia hyehyɛ mu du nsia ekosi du enson ɔsɛ adeɛ nsia yi na Awurade tane mo Sompa FM na yɛ ne kra akyiwadeɛ ani a ɛtena ntɔn atoro tɛkyerɛma ɛne nsa a ehwie mogya a edi bim egu nsa enti ɛnora yɛno kasa fa ne naano obi bi ɔhwɛ mogya a edi bim guo ɔhawa ɛba ne so ɛnɛ nso so me no kasa fa atoro tɛkyerɛma yɛka sɛ adeɛ a yɛ nyame akyiwadeɛ yɛ musuo no yɛmu dodoɔ no yɛde yɛadwene akɔgyina sɛ obi ɛkɔfa obi wɔ wire mu a ɛyɛ musuo obi fa ne nua ba a ɛyɛ musuo obi yɛ dan obi fa aboa a ɛyɛ musuo wotie na yɛwura fi so sɛ wotwa ntoro nso so a ntoro tɛkyerɛma ntoro na yɛtwa no so Nyankopɔn sɛ ɛno so so yɛ musuo enti obi akɔhwie mogya egu wɔn so ode wano wei atwa ntoro to obi so a Nyankopɔn sɛ yɛ musuo o kan sɛm anim o kan sɛm to obi so o kan sɛm obi aware egu o kan sɛm obi adwuma afiri ne nsa o twa ntoro ɛma obi konya tan o twa ntoro ɛma obi di bi afiri ne nsa Onyankopɔn sɛ ɛno nso so yɛ akyiwadeɛ obi hwɛ me obi tie me wayɛ wadwene sɛ okɔ akɔdi adanse kurumu ɛwɔ court sɛ yɛ ahemfie ama unua bi ho abasam ama wakɔ demo a ɛno nso so yɛ akyiwadeɛ ɛnɛ fie da yi kɔmɔ kyerɛ na kɔhwɛ ɛnɛ yɛ mɔkyere market day ɛnɛ nipa mpempempe na yɛyi wɔn agu fam unua na yɛde water hose dware na adware atwa toɔ no unua na yɛde water hose na adware no ne jacuzzi ni nyinaa wagya na hɔ unua na ne car papa no ene yeyi na to ambulance mu ene oda form na ye friend say o share polythene bag mu ene ye de atete no ye na di nipa bi ko nioma no bi wa oye musu Nyankopɔn se okun enura mo amo ne ye som wa ha no ohene ye friend say Jehoram eye musudie no Onyankopɔn kan se obeyare oha ode beba no so obeyare ode yade beto ne yam na obeye dan ne yam nuoma nyina besai Awurade ma no ba mu se oja ne nan a ne yam ade nyina epie moja tatatata eto eno ne friend say yade moja mu yade ne bronsam yade ne oseye yade wa o hwɛ me a wotie me ba fidie so bɛka kyerɛ wo sɛ ɛnyɛ bibibia na yɛde hyɛ bronsam na nyame wɔ tumi kyɛn bronsam na ɔhaw no nyame wɔ tumi kyɛn abusua na apam no na adeɛ baako a mepɛ sɛ Onyankopɔn sɛ woyɛ busudi a ɔhaw ba wo so ɛnɛ obi watwa ntoro ama obi ni obi abrɛ obi agyapade nyina frɛ ne nsa watwa ntoro wakodi adanse kumu ɛna busua bi obi ewu na japade wanim sɛ ntoro na nsɛm a woka nyina yɛ ntoro ɔsɛ ade baako yɛ Onyankopɔn ne kra akyiwadeɛ ɛyɛ kɛtrɛma ɛyɛ twa ntoro ɛnɛ sɛ obi twa ntoro no de yɛfa ne sɛ normal ɛnɛ ɔsɔfo a wotie me a wotwa ntoro ɔsɔfo a wohwɛ me a wotwa ntoro sɔfo mame a wohwɛ me a wotwa ntoro asɔle panya a wohwɛ me a wotwa ntoro mɛko panya a wohwɛ me a wotwa ntoro mɛko ni a wohwɛ me a wotwa ntoro ntoro a wotwa ne nyina wonim sɛ nyɛ nokorɛ yutu ni a wohwɛ me a wotwa ntoro ɛnɛ ho asɛm Onyankopɔn sɛ ɛyɛ ne deɛ bɛn akyiwadeɛ yɛmie Exodus chapter 20 verse 16 ne yɛntie nyame asɛm yewie pa yɛbɛka Proverbs chapter 12 verse 22 ne tie nyame asɛm yɛnyina yɛtie Sompa ɔse eni wo yɔnko ho adanse kuru ɔse wo a wohwɛ me a wotie me ɛna nwumere yi nyame akyiwadeɛ baako ne sɛ ɔse eni wo yɔnko ho adanse kuru mu enti asɛm na wo ka no ɛyɛ nokorɛ deɛ wafa fon na wofrɛ Europe no ɛyɛ nokorɛ deɛ wafa fon wɔ Europe na wofrɛ Africa wofrɛ Ghana ɛyɛ nokorɛ
de wafa phone na wo frankran wo fra kumase wo fra takwa wo fra sunyane ne eya nokure de wo fra obi kunu obi yire kan che ne eya nokure de wa fra obi ba o kan che ne eya nokure ene nokure eya asanyame fie even asofo no mu bimpo edi nkontompo hye nkom se ne beya o twantro benya sika na nkom hye ne de wo be hye atwantro anya sika ne o mabedi na ekire asem no ekire asem no ekire asem no oso ye chiwade a obetua wa mumu yoso kasenia onyuma setie enti Mose ngoma etoso mienu no ose eni wo yonko ho adanse kurumu ene ye hwe de akwaso awie ya berem obi ni obi wa adwumam ewo Europe ewo Asia America Australia England Ghana owo wona se twitwa ntoro di dia dance kurum fa no ho opposition obi asori ahimfie dia na akoso ahimfie dia na akoso party any party binum dia na akoso o enne okọ your friends camp way na wa free camp way akọ we num camp ni nyina ye ntoro se na be ye obenya ajapade afidie so last month me ka tro se kwan ya nipa faso e de pa ajapade ni sika no ajapade ni sika ne de wu benya o se de ope sika no sika me no ena magire fidie so aka kire e wo mabusem etidun so yimudu ba ko no o se de ope no ho anya na wamfa kwan papa no o te sa kokohwede a obutu kosia enye ono no toye no se awieye no obeye okwase na ne nano nsoso no obebu mu fa enti na ya mane baby 100 years and we 50 ya ma be 70 and nyame achem 35 now de kwasha bu no nsam abi wo de akwasha okrom apam insuo enti nyame na hosum nyame ntimenyo enti nyame tumi no extra say senior o se hu no o kire nyame ya adoma wa ohwe me no e boss 6 o'clock anopa 6 saa so na kwese de ba no pa 6 o de fa to Sompa TV na hwe adanse se kwan ya nyame fa so oje ne mafire o haw ne amane mu enti nyankopon no ye adwuma tetebere mu ye bre so gu so oje ne wana ka jo sa boronsam tumi aso che nyankopon tumi ose todo omakwan mabronsam ye nyuma nyina na otrene sase ya na nkuni bia ye ne made hallelujah amen enti kwan ya ofa so ntwa ntoro no enye yenko aya Proverbs 12 verse 22 no mebu 70 dumienu chemo aduenu mienu ose awurade achiwade ne atoro ano ose awurade dia ben achiwade ne atoro ano asafo enti se onyankopon achiwade ne atoro ano de a encha ya na mene sofo mamne ye Bible discussion and am say ya hwe yi a ye generation ebetimi abase nyame asafo mu ye nya akra ba akompo and obi say me say papa some okay me say ya hwe yi a Ashanti regions akase te say Accra te say Sunya ne nuoman nyankopon akra na say ye entura wura nyame fie ewura nyame asafo mu ya bo na dia na call so no wa Sompa no wa na nipa nyina wiase nyina nipa nyankopon nya won ye nipa nwotwe 8 ena ye hwe se na toro se ekoso osofo twa ntoro ato nipa bi so se na be ya obenya nanum aduane enha no ohene bi twa ntoro se na be ya obenya nsase aton tonwadi enha no politician ope politician ko obefa so a obeba power nipa beto aba ma no ko ofa so a ya beka say ye di dibia bi be hye ne nsam emfa asofo sentim na ahwefo na etiefo ntie ne ye Proverbs 20:12-22 no ose awurade achiwade ne dia ben ne atoro ano enti wa wo hwe me a ofafo na otwa ntoro no eye chiwade etise obi a
ɔno nso so akyiwadeɛ no baako no sɛ ɔbaa ne ɔbaa ɛda ɛyɛ nyame akyiwadeɛ ɛno na yɛfrɛ ne sɛn lesbian no ɛna bɛrima ne bɛrima ɛda deɛ yɛfrɛ ne gay no ɛyɛ nyame akyiwadeɛ akyiwadeɛ so so onyankopɔn ka ho asɛm so so ne sɛ ɔsɛ deɛ bɛn mabusɛm ti dumienu yimu aduonu mmienu ɔsɛ akyiwadeɛ no baako so ne sɛn atoro ano nti wo a wohwɛ me a wɔsɛ obi akum nipa no na wano nyinaa yɛ atoro ano no wɔn nso so yɛ musuo deɛ na obi bi a ɔyɛ adeɛ yɛ nyame akyiwadeɛ bi a nyame etua no ka na akatua no ɛwɔ obia ne akatua nyame de ma no akatua no bi yɛ adeɛ ebi yɛ sɛ wobɛyɛ dɛ wonni wo berɛ so aba nti ɔse mɛma woasi dan na mɛma wo nnam ɔse bɛma woata babuturo anso ɔbɛyɛ dɛn wontimi nni amafoɔ bebree ayɛ investment akɛseɛ anso ɛnɛ obi hwɛ bi obi tie me nipa bi sɔre o ɛdi nyinaa ne kuma sɛ ne nkran sɛ ɔmo agye to aduro ne nneɛma awie wɔn nsɛn wobɛtumi abɔ bi din sɛsi a meka sɛi wo a wohwɛ me ɛfisɛ ne bi wɔ borɔ no a wote so okuro a woti mu bi sɔre ɛwɔ Ghana sɔre ɛwɔ kuro a woti mu hwɛ ɔmo awieɛ adeɛ bi a nyame ka ho asɛm bi asɛ yɛ n'akyiwadeɛ ɛyɛ musuodeɛ enti mebaa sɛ mebɛtufo sɛ woyɛ ɔhɔhoɔ ne ɔmamfrɛ ne wɔ asase so twe ho firi nneɔma anya mu twe ho firi atoro mu na wobɛwiase woamfa hwee amma na wontimi ɛnyɛ sɛ bible sɛ wontimi so mfa hwee mfiri mu nyɛ dɛn ɛnkɔ the word wontumi wontimi fa hwimfrim na adanti hwe adaka no yɛnka sɛ sikani adaka nko no ohia ni adaka no nyina yɛsɛ 6 feet amena na yɛbɔ no te sɛn ɛna nyame ma w'ani mmra ho so nyame nhyira na ɔnyɛ ɔkɛse ɛna mebaa sɛ mebɛma w'ani aba ho so na tie yɛpɛ sɛ wobɛka sɛ torɔtorɔ yɛnkyɛ deɛ nyankopɔn kaa no wɔ ɔte the consequence of lying sɛ nipa twantorɔ bo hɔ a wɔsɛ na wɔakum nipa wɔbɛkɔ boro nsɛm gyam wo so a wotwantorɔ no wobɛkɔ boro nsɛm gyam Revelation chapter 21 verse 8 adisɛ mu mate aduonu baako kyekyɛmu a ɛyɛ ɛnwɔtwe no ɔse na ahufoɔ ɛne wɔn a ɔnyinie ne akyiwadeyɔfoɔ awudifoɔ nnwamabɔfoɔ adutufoɔ abosonsomfoɔ ne atorɔfoɔ nyinaa ɛntitie ɛnna wɔn sɛ wo drive wo a wote me ne ɛwɔ o car no mu no wɔn sɛ o de wɔn nsa akyɛ wɔn sɛ amafo gyina mu wɔ baabi a wotwam hɔ no dua n'ase wɔn sɛ amafo aworɔworɔ ɔmo ho ɛnɛ fia dadwa n'aba hotel n'anim hɔ no ɛnti wo de wɔn nsa akyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔn mu nyina ndwam amafoɔ wɔn mu nyina bɛkɔ boro nsam gyem anso woso ntoro na wotwa no oni ɔmo nyina akɔ the same place oni ɔmo yɛ dɛ car no mu a wote no wɔn sɛ wotwa ntoro course na eba ye nyina yɛ Sompa FM nti woni wo nyina ɛkɔ the same place atrofo nyina benya wɔn kyɛfa wɔ ɔtade a egya ne sɔfe dele mu no hallelujah amen nti me ba sɛ yi waten me ba sɛ me mama wani aba ho so sɛ wani ahita sɛma ɛma nyame twe ne ho ma ɔhaw ne amane ba nipa so a nipa frɛ nyame a nyame nye ne so no ɛno nie ti sɛ wani ba ho so pɛ no sɛ mɛfa nyame akwan so na mɛso afrɛ nyame nyame ɔbɛfrɛ soro mo soro na ɔbɛgye wo so amen onyankopɔn ɔsɛm berɛ sɛm na ɔno ɔbɛhyɛ wo animonyam ɛnti animonyam hyɛ berɛ no anie bibibie ni hɔ asɛe deɛ asɛe ne deɛ wawuo na onyankopɔn no deɛ n'anim no deɛ ɔsɛ bibibie ni hɔ a asɛe ɔsɛ sɛ wogye ne di a wobɛhu n'animonyam mɛkasa kyerɛ wo a wonyamfa ho ma Awurade sɛ fa Yesu fa Awurade na obenya nyame nhyira wo Yesu dem amen and na ya weekends osafo ya wura the new month no na de ba kwa edi nipa bi nya pa ya bebo mpa ya fro bi se mpa bo bre na du and then so say ya mpa bo no enche be bie 34 na tum aya be yi so be 10 minutes ya fa course wo hane enti tie mi ye pa obi hwe me obi tie me bosumi bia wo nyame nhyira wom ena saa so na bosumi bia wo hawa ebam na bronsam wo nuama ofa so de sɛ nyame ma nhyira na wo nuama bebere wo ho a nipa nhye no so aso edi ne nya
and to kind Job chapter 33 honor from verse 14 and Yankopon Nankasa ne can say me ne me makasa de bia wo daye sum and so me mante was say obema we you kra free amanemu we you kra afiri ben owuo mu wan kwa so anto amfana no say na be amane bi ba wo so a ana say o ye bone bi nya mitimi so daye na bi beto ba ade ba ko a nipa nyoro so wo abosumi bia wo de eto no sofo wo ba sase so de shebre ba aso ye wo nipa o mo wa sase so o mo sesa shebre eto kan John chapter 10 verse 10 or say owifo mba yiso be wia na wo kum obi hwem obi tie me eto da ententan osofo o bebe bi owo nipa di nanim anso bon se ententan bon se samant no na ne nioma nyina aye de ka kwan kura ne de ja ka kwan obi di nanim ya wura office obi awura mu ohu bibibio oduro no so na owura mu no te se de ewura sompa studio obi be wura mu o wura mu no bon se na ententan ohu ba bi efre na ententan bi anso sa nioma ni nyina no eye bad luck ne seya ema ahokyere ni oseye bibi wo nsem afiri wo nsem obi hwe me obi tie me bi wo beso daye sikani be a wo ti wo yi wo de kwan ne yadan anso beso daye investment a waye wakofa nioma afiri China ba waye dan waye investment o ne o business partners bi akoye meetings awie o beso daye na o sesa kwens obeso daye na utie obi ka obi gisika wo nsem wo so sa daye sa month no investment bi a waye ne de o twen bi a esai kwasem wo so daye na onam efutu kwan so aso wo adwuma no kura wo ye no wonya no futu kwan so so beso daye na utwi ka wo so no nam so ofuro be po ntime mfuro utwa nsio ntime ntwa unam kwaye mu wayera na wo ye forestry ni dabi oye adwuma wo forestry se Ghana kwaya no kura na yasa obi be so daye na etwie pam no na da wo ye fulani ni dabi obo okura ba bi ote kura no sa amoa no kura hu bi kromo pam o mo sa dia na kasa kire wo obi be so daye na wo sesa enwa sene obi so daye hu nchechene kasa se uniama investment bi a waye bia no enkoso samant enti bosumi a ya hyase o so sa daye na hunu se nuama bone ba obi be so daye na obi ne da anaso onye obi da ye ma kan chiro no de me ba fide so me ka chiro se o so daye na onye obi da kasa fa nuama be nan ho no ma wa o ye Kristo ni ade hu na mere be to so untime mompai obo okro be didi untime mompai obeda o mompai osori obompai Yesu na ose ono no kure ne kwan no obi ma eja na nchange so na no ose ye mompai na yanko nsovio ye mompai na yanyera enti o ye osofo o ye odifo o ye nyame ba no untime mompai a hunu se Yesu se obekọ nsowiem Yesu se obekọ amanem enti ye to hu na menegu so esan ye yade yes ayade bra wo yade send your how about or partners or no partners them and to be sure obi tie me or ne be man na that ba ku kifie ba ko so mo Sompa. ye na akoso ye wo dai bo so yade daye na me kire mu ha so bo be so daye na onu maduro nam hospital na obi di ababo no obi di boba bono obi di bibi ahwe ni tim obi abolu tuo pay wo daye enye ni nyina say about tuo no ba be wuo dabi ya say oha obrew ntu wa anya ho adwumati bosomi o so sa daye na obi wo ho a o processing ni nyoma bia no o sore so daye basabasa obi hye obo a ade bi obi ye bia sei na da wura adwuma mo da provision for enya 3 months na 6 months ebesi samre yem frɛ o junior subs nyina nya promotion ne transfer anya baby papa she aso daye na wo so o be so daye bia o formal places o bosomi so sa daye na
wanya ho adwuma obenya problem enti na no beba mpa enche na bebie 34 no ayedan atum nyame asem ba pe ye de toto ya bra bo ho na ya sere kasa awrade yesu ena wasem aba se wachiwade emo baako eye atrota kirem awrade medi asem no fo mesra bonifache awrade mesu somi mu na mani atoro mami timi nyina mami wie kodro sunsu wo yesu demo bia wado na bompa bia wado in the name of Jesus Christ. Empire atosu mienu ayebo. Ya wura boso me foforo. Mo amasha se so daye basabasa no. Se wa ansan daye na boso me a eya second half eya July. Wa nhwe yi. Enye hospital, enye ka, amane, esu ni abanedi. Ye bompaye said daye bia waso bo okra on so daye anso so no to wa na ne yem hyehye no she said the bibi ba beto no ni nyina ye kwan nyankopɔ fa so ye den e kasa kiro te se mo amu yusu kasa o ben bibia na sensa na ewo mu no e alete o se o ben bibi enu bi no nyankopɔ de sensa wura yim enti todo to otumo se o mfili te se bibi ba besi ase o hunam nyina ye obasa wa nhwe ye bibi beto anto ba beto kasa awrade yesu da ya boni bi ameso so bo somi ayawura mu yi ensem bi ametete e wo masumu ne de ya me hunim menye ntum bible say mejitum a ebe ya adwuma na mamprenso a enya adwuma wo yesu demo me sign da ya boni me sign at the boni say every me so every me maso every me adwuma so every me kristo so every me shabera so wo yesu demo bia wanu na bompa bia wanu na bompa da ya boni Jesus Christ. Obi a o shami a wutie me. Jesus. Ah ya shebo so me for yase. Jesus. Ah also so daye basabasa. And na ye 4th July. So o shami e wo man foforo so. Say ye Europe. Say ye Asia, say ye America, say ye Australia, continent Bia, say ye Africa, say ye Ghana, say ye Kumasi, say ye Nkrai, say ye Sunyani, say ye Takwa, oh me bomb baye, just that ye bonne no, ye the yesu di tremo, sa uhunim de kasa chiro, de ye se bibi ba tu ye mo show no, ye sign no, ye ma basabasa ne tintan basabasa, ye sign wo yesu demo, amen. Sabre ya bapa me manfa insio edisi afidie no so insio ni sisu nyina nyame asema eba ne mpa abo nyina nyame tumi bo wure obi wo ha yare abeto wo so unu medro ko he wo ko check up yesi wa koma yesi liver yesi we BP pressure
obi hwɛ me ontimi nante udompe mu usisi weyi ye bompa ye nyankopo tumi bo wura mu o documents bia fagu afidie no so ye boy akoma so ade empire obo wa akoma so ade empire ya awo obi de ye yade obi de ya kwantuo obi de ye oma obi de ye wukuru obi de ye sikasem obi de ye dwumasem awurade betimi aye obi ye wo ministry obi ye o destiny connectors oh shabremu aboafo destiny helpers baby omo biara obo ho a niema ose unila uhia nyame favor nyame grace and speak on your behalf ye bompa ye de akoma so ade kwa awurade anim obi de ye nkrata sem obi de ye na kwantu sem obi de ye nioma bi shaw so ye o se kunhu obo a ensanom obo abrabo basabasa opese o de hu ntimi ye bompa ye kasa awurade yesu wa sem se ye misa ye mom ye nhwehwe o se ye bisa o se de bema ye Matthew chapter 7 verse number 7 wa ko anie wa franie awurade tie me say ya bia wa no na bompa bia wa no na bompa bia wa no na bompa ade baba awurade wani ma bia wa no bompa yana kuma so aye sika yana kuma so yana kuma so Jabez bonfire. Jabez Laura. Everybody tear Jabez. Everybody tear. Everybody tear. Jabez and Pie Bonner. Everybody tear. Hannah and Pie Bonner. Everybody tear. Everybody tear. Daniel and Pie Bonner. Everybody tear. Everybody tear. A small follow person. Up on fire. Everybody tear. Up on fire. As chapter 12. As a follow bonfire. Also bonfire. Baby over here. Oh, in the name of Jesus. Obi awo shami awo tie me. Jesus. Ya wura boso me foforo. Jesus. Me bompa ye suma awurade asem ba wo nchen. Awurade so suma na asem ko che ne ma. Psalm 107 verse 20. Me suma was awurade asem ba wo nchen. Wo wo yare awo shami awo tie me. Me fra yare sama. Amen. Me fra yare sama. Amen. Me fra yare sama. Amen. Wo wo shami awo tie me bebe shawo so. Bebe a chekire wo. Oh bebe afa wo nomum. Awo pesa o de wo hon me ne ho. Matthew chapter 18 verse number 18. O say yes sani na asase so be sani wo soro. Bebe asafa awurade din sano. Me pai fa ho de ma. Me pai fa ho de ma. Pai ojema o Yesu demu Awurade sensa nya adwuma man sane ni di wadwuma sam usika sam Awurade mfa ne sanka wadwuma sam usisam ne be fresi kama be fresi kama be fresh shebremu aboafo ma shebremu aboafo ma be fra aboafo ma o Yesu demu on krata sam no enye yi wa kwenti sam no enye ye o cotton semno Awurade ni muawe Awurade muawe Awurade muawe na ye somba sabasa no Awurade nye wo mfirimu de wonyem de opa ye fro Awurade fa banto yem de wonyem o haw ne da ye somba sabasa a moja hu moja wo bo Yesu din se hu moja ne biom ye yade bi da wo so de ehu abeka Awurade ye yaresafo me bon pasa yaresa mawura wo so amen Awurade
also bama de akoma pe Sompa yo hwɛ me a FM. wotie me bia na akoma so ade mmere mu Amen. jiwa dance Amen. tie mo se meje jiwa dance Meje. jiwa dance Meje. jiwa dance Meje. wo se meje wo Yesu demo Jiwo Yesu. in the name of Jesus. Amen. I receive in the name of Jesus. More Facebook no so nyina mon type say I receive in the name of Jesus. Sabre dia me bia 30 from no atum obetimi abanyame asem na ba so no ananso pese me no bompire o frepe no wa bomoden sementie ho wo radio no ananso TV no dum no kura ma volume no ma from se ne be ya beto nka wo ha ye de fidie na ye adwuma wo ha no ma no ye mie no eye studio lines no eye 0551 931 0551 931 0548 931 0548 931 numbers 2 ni nyina ofra obeba so 0551 931 0551 931 sanso na 0548 931 bomade asa bowram obeba wuram na me ka kire mo a amoye Cedar busua ne nyina asa na program koso wa sore dan no mu enti me sore free ha ya na me ba sore dan mu enti manya wa adwen se ene ye nko program koso de wa sore dan about praise God. Hallelujah. Udini baby okasa free ma me. Yes, me pedi taye bo me kasa free jama se. Jama se ahwefo de tie fotio. Ba che ni me ma insure pa wasem na o kan na toma koma so pa. Amen. Me sure so pe ko so ano asa so nya me insure pa. Amen. Mon fa asem na so so nya adwuma na mo be ye nhyira. Nya me nhyira. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa free. Sompa. Papa, I'm cherry to because it's such a free. Me tie o pa ahwefo na tie fotio. Papa, ready, I dance and sister Midicata. Before forms, nurse for Bunny and Fleming for interview. It's a baby, I have a baby, I made it. The phone is 2 TV so. Yeah, from it's a Friday, remember interview by Papa. Me, you must see me kakra. Erade a wa bie kwan no. Erade na kasa so hwanyuma papa so de kwa wiye. Wo Yesu dim kodim kunim o interview no mu. Amen. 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 No. Hallelujah. Udini baby okasa free. But I'm kasa free France, se che duma te France. Sache duma se ahwefo na tie fotio. But so the ban is pa bo so. The diamond session there no in me down. You know, me plan about Me no bompire. Erade da ye boni bia wa fran esoso e wa sache duma se bia me sumo nyame asem e di twada ye no fu shebre so boso me say nya juma wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hello. Hello ma oneso kakra odine baby okasa free. But good evening. Mateo nkan odine baby okasa free. But from me, Deborah. It has a fit for your son. Sawi asanya so Deborah ahwefo na tie fotio. This made them a super teaching of the Tomacumas. Mo It's all me, Jumana, no Jumatan, and the quantity. Motano means some quagun soon to me by Bocaka. me no bompire. Erade me de wa fra ba wa rade wanim. Me bompire se erade ma wonhira enko wa fra adwuma so. Na adwuma no nye ye. No mensem bia ye kan go adwuma so me de Yesu di twem efra adwuma no so. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa fro papa ma one so kakra. Kwa me ka se ahwefo na tie fotio. Because you will imagine chief program and special now for engineer and ceremony behind 2 years. Mate me no bompire. Erade me de wakoa ene na busua hye Kristo mojem. Erade yi wo mo fro obonefo no hyehyeye biam ma wona koma so ade mmerem ma boso me ne na wotwe nye nhira ma wakoa ene na busua wo Yesu dem. Amen.
Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa firi. Papa, Odini baby. Odin. Aha. Kronom also yare. Sompa. Sa kasa biom also hia de. One Bible. Bible efa de ho. Aye. Me no bompire. Erade wakoya wa free. Mana koma so ade mrem. Amen. Obodefo no hyehye bia de betwam firi wakoa so. Amen. Wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hello. Odin ne baby okasa firi. Bacho, make us a medin de Georgina, make us a feel a chem across. Achem across so. Ahwefo ne atiefo tie Bacho, I am madam, so that now open me that. But I won't pay a man. Anya da papa. Erade da ye bone bia wafra esumfa sunsum aware ho a edi nkuko die ne nuama basa bebra me gire erade asem so twa da ye bone no firi so wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa firi. Sompa. I tell you, I'm free, no, you knew say. I jump a so bomb pay my mammy or yare. O mama ne den de sen. Bacho, I come answer. Me no bompaye erade me soma yare sa to me ko adwa man sanchen erade ayare sa yo madua ne oso man tampiam Yesu man tampiam no de sa ya yarewa ma me adwa age wa yare sa wo Yesu demo me fa ne sankan. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa firo. Bacho, make us a free agreement, Mossy. The free matter. Bacho, me be some pay money. Minia. A friend, Nakwesi. Me no bompaye erade baby akwesi wo biara me de akwesi dosu ko wo Yesu moja. Amen. Me pai fa hunde ne oje ma akwesi wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free. Bacho, friend, my business, because that's the Kwada so chirama benis ahwefo na tiefo tio. Bacho, make us so bomb, not my men of the Efa de ho. or you're in the house and you're Enene bompaye. Erade ayaresa ya omade yare bia edi stroke njujuwe ya de Jesus. me pai oje ne fa hunde man wo Amen. Yesu demo. Erade fa ne sanka no. Amen. Amen. For the last caller, praise God. Hello. Hello, Odini baby okasa frio. Make us a free touching my friend in Naomi. Naomi Tachima ahwefo na tiefo tio. Make us my worry 2 years now. My was a bomb pay man. Fansa to your further so. Erade me soma awo ko Tachima Naomi. Erade ona oma Hana wo ye. Ona oma Sarah ewo ye. Elizabeth ona o cheni bie. Naomi erade fa bantu yem. Erade cha wo manu bi. Oso ni bie ma be doso. Naomi me freba man. O Yesu demo. Onya oboni. Obewo na wo de ahye erade die ni monya. O Yesu demo na mabompa. Amen. Amen. We de ahwefo ne atiefo ye de ofra dwuma de nyina be si ha. Ye de mra na eye adwuma. Na sabre de ohwe screen anima. Ye de ye numbers na ye den MC yard momfa ye numbers na ento eye screen anima MC yard. Na ahwefo ne atiefo anya de enhwe number edika me bon ye WhatsApp number. Obetimi a WhatsApp o attest number edika no 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 number tosu mienu ye 0557 0557 30 Sompa 30 FM. 90 80 80 0557 0557
30 90 80 number twato eye 0553 53 53 89 0553 53 89 numbers libi esanyira every Sunday kosi 11 1 hour ye free fidie so amo person mo frɛ bemu a mo atima wura mu nyina mo mfrɛ na ye ne obeka sa me bompa ya gunsuo no ene documents no so be soma nyame asɛm sɛ nsuo bi a wapagya nyame ayare sɛ tumi mo wuram nsuo no na ne Yesu moja nsuo no enane miracle water enane the blood of Jesus the odibeye bia enya adwuma documents bia wapagya de kura wo me frɛ nyame favor sento so nyame grace nto so emfa wakoma so ade mra wo Yesu demo amen wa hwɛ me a wotie me program no Monday to Friday and you 9 o'clock ko 10 o'clock same time nyame ya adoma ochira no pafa o TV na boxes afato sompa na hwe adanse a wona o tie nyame asem a meka yi na one me bompa ya hwe adanse na o mudi ochira saa so na Sunday so saa 6 o'clock o de fato na hwe na ne da so ewo ho ema nyame ya adoma mo hwe tele one no e ba ho machi 5:30 to 6 so a e ya fa o TV ni to tele one every morning 5:30 to 6 na hwe na oneme mompae na wo so obedi adanse nyame nka ho bibie ni ho asai ensi uye fa ho ma urade menyu TV no mfre sompa na menyu radio no so mfre sompa radio koso anatie na asofo bebre ne nyame nsem bebre nhira bebre na obefa de baba Sompa mo amofre e wo ha na mesra monfre me personal do mesno na mo benyame nyame nka mo ho bye bye. Praise the Lord, praise the Lord. Ben himself, I say hallelujah.